Akwa Bashonko and Koma Musabre, Samaji pressure to my GHS. Uni Abama some phone and Ama Usua Enina, a prayer as so set trending issues. Made a best more away few days to say and Sema Elcoba, a woman you dedica, you hear say what we show you when you be at it. Ena sabe makabumu amede ebremuna arahu ensem sabe abetodwa ewe nim kyerɛ sɛ ye bank kɛse wɔ Ghana ha te sɛ di dwuma eboa Ghana ye sika sempa te sɛ wo ka sɛ ye first 10 banks a wontimi embodin eyimfim mekyerɛ Prudential Bank sabe oyene breche kɛse ato bank mu na ni egyina yawira aba sensa mansan koma te se de dikan ya eba ya te se Ghana yetimi ehwe ye ho so yi a entimi anyi nsem na te se ni second wave na aba wo man mu a sabre ehwim amanfo kono eno ebi na ate esi Prudential Bank mu ate se wo mu pini pa wo da no sabre me no kasa me kire human resource manager pini a wo da Prudential Bank ano wetimi atwa nananom ewo ensiedo nenyu no nko a ye nanyuma ye fo be se ye mienu eka no ho na tese wo mu fi bank wa wo mewu no no emu openi human resource ye manager yi no ne maame a wo no woda so ada ya sabia tese woje ayahwe ni papa a wo no be wiase wono nso tese ye Monday on the 1st of February na wo hwere ne nkwan ya ateso no so ade chi ye enrada wono so etimi ahwere ne nkwan na tesa ko ya wo sem de ma ebusia na ne nuamu ne ma so ye mienu ahu aka wo so edi ayahwe wo yare no atese ensem no emu ayedin pa na ye nkyeremu ka story no eba ya kire se wo ko ne nua bema birthday party at a nua we 50 years we celebrate say na me na domo hira no ama sa person wetimi edu ne birthday en wo kopie mu wo bi I no nam so e mate say yare no bi ba ne so a oko into critical condition sabre wahre ne nkwa ne mame se na mechanic no so da critical condition ne papa efimu enra na ebiemu nso no ne mamienu so ehu aka womo so eda yaresabia womo so eje ayarehwe ewo na ensem no se na enkyeremu no eba ye na amamanfo to womo ni bisa se ninti yare yi se si akra no wodwo ho kra wonti ase womo mutimi hwe womo yie kra ewo ho ye nimdia wo mutimi bo mo ho ban kese krampo no wo mu na sabre ne dodo na efi because wo hwe Ghana ha ye titufo a within January busum yi nkwa a say na February na miense ya beto so a wo mu ehwere mo nkwa no wo hwe mpanifo wo mefi ma wo se mpanifo wo mu nye mpanifo bi akwa tese wo mu nim nimdia fa yare no ewo wo bi wo ho kra hwe a wo hu ebire bi ya na tese no smart talent ne hu ne pampi atese wo nyi ne wo kra ko bia talent ne hwe ano na ebiem so no hand sanitizers ne mu en wo mu use bi en ebiem so no sa handshake social distance no mo kra mo fom ho nyimu bi nti just emritia we bi a wakoye busheni na tese wakodu nua party ene nam so maniti mi hwere ne nkwa de na tese akoye ensempi nti na ebusa force na munya ne ntie no sa ne sifatie head of human resource Prudential Bank peni na Adole Ankra nrada en ofri mu ewo ye nyaho clinic ni ano ene COVID-19 ye ne consequences ba no so te said ne ko critical condition mu na nam so ma no ehwere ne nkwa na ebusuafo bebi edu ije enibiraba ensem no enya akosoro ewie they say they ye amamu ayedin because se mampeni enhyehyede a odi ababeto ni nyemu na sina enindifo pedifo tichufo na efiri mu na tese ekofo kwa na tese ne nipa nim de onye biem se ye dan ye ni di a kire mpa yo se ye dan ye ni di ape ye nananom bibi ahaban a wo mo kire ye bi o tse di ye pa no hu be yin pa se empenifo be ba bontinten pa so tu ana monye sade a at the richer ye de bi ada enkofo etete no wan hwe na tese bebi ebedru no na ye mpese ye beto wasum de ni da so ni da no so se wono na tese wo be bibia bo na enche wono na esi no so a wo be hwe ne nkwani nti we de ye de adesede na beto Ghana fo ni enim se na precautions no esifatie no yen di so
na yentie ne yɛmfa adwuma yɛde adwuma yɛn mu ne yɛbɔ yɛn ho na ade no kra wode yɛ adwuma kra mpo no wo hwere wo nkwa ɛwɔ mu nti na de mbiem na tese wode mpaebɔ aka ho na wankasa ya hyeyi adwe wo nkwa ho kane ansa na obetu anamo bi a wetu because mampani ka so se wo piepo na wo na baby a wo kɔ na wunya se wo wo hɔ no na se wo presence there no emfa so de kese bia emlewa nu ankasa dwe wo mienu sun se empo se mikoduru na me ba na me coronavirus ba ebeboa me ana amboa me krampa me busua fa me do be so mo so so wo mo hwere mo nkwa ebe me da na to wususu na hwere na beboa na wakɔ emwa na watena efie na tese wadwe ho nti de ensem na koduru eno no na we de me gina eye too much anemu na tese ebusua fa wo mo ahwere mo de sha tese we de akɔbɔ so miensa kwade mo no a tese bako da critical condition na wo mo enya akoma na nyakopɔ mo no twetwe mo we na tese wo mo ntimi going through this phase because enye easy na tese ebie mu nso no na isa na mechanic no yemfa enkaibo no yemfa ntu etirim na yetu anamo bi a yadwo mienu ansa na yaye nti ebusa for me di esin wadwe ntwe bi a wo bi a se bi a pese wonke bi a bomodin a ne fa so me awo ye comment section na ebie mu so do share video we on all the social media platforms follow your Instagram, Twitter so at too much gh _ Facebook too much gh na ma owu so a edim di nyame ya adoma ne be se di ehia bi makramo